Somebody identity na umie wa no de ohwe so ma de papa che wo no on ka bebe nchire. Yes Lord. Bi wa no ka bebe
Jesus. Yes. Again, I can if you are. Yes. As it happened, other radiance and glory be to your holy name. O can Psalm 91 verse 11. Or say was shen above for amount. Yes. Say all shall so. Now one masem. Ebi kon na ye no so no. And Roberts Befio. Yes. Nipa bone for boop ni prunani. Erade shen above for amount. Ose wo wa fasu so na ode na wemfo no asie. Kwasem. Wa hwe wo ma no so o. Wa hwe wo kru so amade papa che no. Wa hwe wo yire so. Sanka bibi kire awrade anope ma ne nto wo ne. Kada barada tata branda saforade yanda wase. Wa hwe ye so wa ma de pa ache ye ni ebufia ye ni adom ye ni etiefo ye ni efo ana no ba ye ma se da kawo ni e so da bala bada bada wase ni etiefo bada bada ulura bada bada ulura yo ma brade ni wa bada bada for you kada bada bada ye ma Abra safi yo wa Ewa na powe yesi wa Ule kuna kase ko ji ya mbaku ya so Say you ni wa ya hana Ampa ya kwada ye ni beti ya wu Eso re wa se se le bi se Bada ya ni medana me so ya na me se Abasabi na to ye supra na cho taking care of us. And rather one son, I'm talking about, and now I am sure. We don't take it for granted. Yeah, can I say? I am to me. Yeah, can I say? I am to me.
Everybody thank you from within our souls and our heart. Everybody free within our soul. Yachimo. The free and pure. The slow within our soul. Everybody have to people will be an actual. Slow committee will be an actual. Sorry, so also the African catastrophe. Now on Jerusalem. I'm rather Sackey will be an actual. Aquachi be sick out of tea. And one day, that is Eja to obi fie, eja to obi shop. Nanso ye Eja ye never see so electrical appliances, untrusted ones, those who are on fault. It is the protective hand of you. I read one song, and you buy 1 second here, and I would have heard you feel so. I read it a just I see it in our say about the power, so that's some power. What you want before, and I see a boss so, and I see a boat, and I give us a for Radidi. I am going to for Radidi. Who you are talking for? Who you are talking for? I'm trying to be on the one. Can't buy a friend cry to me. Can't know what you saw. Can't know what to brothers for the inside of the air. And it's saying, but I'll do it. And I'll swear. God, the Taba Mission. Now, what do you call? Now, what do you call? And I die. And that's the I teach you I ran 1 year, bang at you, 1 year driver for, 1 year for job, I swear you, oh, like a lotion, the men they will swear, Thank you, Jesus. Yeah, menshira our first service in so. Amen. Yeah, menshira was Sompa first service in so. Amen. Say, oh, there they say. Yes. And now, your baby tear for 2 7. I rather want my and now I have my change. And now I no pay. I was Sompa Facebook and so. I share link and on the beam. Like a Sompa page, you know. Now share link and a mouth for frontier and summer ebay. Yes. And now I rechichen summer ebay. And now a futu summer eba no pay. I was Sompa first service and so. All the comments is so bad. Sompa first service e shira rade di anu pay. Dia na yem fama rade. Yemia ye twere san ko root enwoma no mo. Eti ba kon. Eyi mo aduo no. Ekosi aduo no ba kon. Erade asemni. Ose na oka kire won say na waka kire won say mon frame Naomi na mon frame Mara
na momfra me Mara efiri sɛ twedi ampon ne medi no nwono so sɛ twedi ampon ene me adi no onwono so mekɔ no ma na Awurade di me hunu na aba na Awurade amama saya ba no hunu adan na mofrɛ me Naomi adenti na mofrɛ me Naomi na Awurade abu me atan na Awurade abu matan na twedi ampon ne medi no bɔne yi na twedi ampon ne me adi no bɔne amen enra na me do hye Nyankopɔn asɛm asef na ɛna no pɛ asɛm a me de bra wo nyina sɛ gyae wo haw no gyae wa mane ni nyina ma Awurade ene gyae ɔhaw ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ den Obeye. me se gyae ɔhaw nyina mu ma Awurade Na Awurade bɛyɛ. wa wo hwɛ yɛn a wo tie yɛn ɛna no pɛ ɛwɔ Sompa first service no so yeso wa mane wa koda na no gyae ni nyina mu ma Awurade Awurade me so wo fi o sɛ Awurade bɛyɛ me se fa ɔhaw ni nyina ma Awurade na Awurade bɛyɛ me so wo fi hɔ adwuma mo ka hɔ sɛ Awurade bɛyɛ enra me no hyase ɛfa onwono ho Mara sɛ emra Onyankopɔn de yɛn agya no mo twa apokɔkɔ no yi wɔn firi nkoasum no otwa apokɔkɔ no wie na ni giri aba na ɔto ahurusie nnwom ɔto ayɛyɛ nnwom Awurade Miriam komhyɛni ba ɛwɔ so akasae di ɔsa n'anim ɛyɛ Mose nuaba na ɔmo tontom Awurade na ɛno akyire no ɔnante nansa na ɔnya nsuo ɛnom na nsuo kɔm de wɔ na ɔkɔnya nsuo no na nsuo no adane ɔnwono na Bible sɛ Awurade nam nakoa Mose so ma nsuo no yɛ dɛ Awurade bɛnam Sompa first service wa ma wabrabo ayɛ dɛ amen wo hyɛbrɛ no ɛbɛyɛ dɛ amen ɛnɛ me sɛ de wo toa so wɔ ɔnwono so bi na Naomi ne ne kuro ne ne mamienu na tu kwan every Israel asase so sa okomboa na okodru Moab asase no so no nipa ofri Bethlehem no na ne kuro ka ne ho ne mamienu ka ne ho okodru Moab asase so no ne kuro ewuye ne mamienu nyina ewuye enti Naomi se me kono ma na me ba ne de baba ne de ben baba nu enti emra no mo frɛ Naomi nie o se ma obi an frɛ me Naomi biom ma obi an mo me dim Naomi biom na Awurade ni me adi no nyuno ene onwunu bi aba nipa bi abra bom Jesus ene ateti bi aba obi abra bom enti wadwe ne se Awurade ne wo adi no onwunu so anso Awurade se emra anuema mu ayeden mra ni daso nyina asa no aho no no Awurade hye ne din kronkron no animunyam Bible say Naomi ni kru ewuye ni mamie no de no becheche won wire nyina ni mani nyina ewu afa de onanani root nkwa na di nachi onanani root na se na di nachi di na ba Bethlehem enadi na esi o abrabo no osofo obi hwe obi tie ye nyame eche ne ma bebre anso enne ne se bofo no ena etu enne obi kru afri na brabom obi yire oye na boafo afri na brabom obi pila bi ebu enne obi abia adwuma bi nipa na komo boama adwuma na akoso no wonyina dwane agya adwuma no enne adwuma no atofom enne obi awade edafom bi aware egu enne eja bi aso obi aware mu enne obi hwame obi tie me de oboa no ewo na setremu no ne sukunsem no ose wo moa no biom se nipa no so se madwuma so so asai enti obi abrabo aye onworo ene anopai
obi abrabo aye onwono ene awie ene anwumre ene ahomachen ene anadwufan bebe bia wo hwame a wo tie me ne me team ewo Sompa first service so ena me ba se me ba be ka kire se onyankopon na ye som no That's right. Abraham ni Isaac nyankopon otimi ma onwono no edane odewo Amen. Sompa FM. na womi ena akopie ni kroma odisun ni awerho o se mo bia mfrɛ na womi biom Yes. ena obi hwa me obi tie me o containers na wakra ba ni nyina ena ayeka ena o containers unyoma ni nyina ayeka ena obi hwa yen obi tie yen wadwuma o store ni nyina musika ni nyina ehye ena obi adwuma afrenesa obi aware afrenesa ena obi soso se me tu kwan osofo afri me man mu akopa bibia bedi ena me koye dan nenam obi enu no ho se wakopie Europe obi enu no ho se wakopie Asia obi enu no ho se wakopie America obi enu no ho se wakopie Australia ena obi hweye obi tie ye ewo space no so Facebook no so osimanu me ho se matu kwan na ho me enu ne ho se otu kwan efi se okọ no ma okọ ne kuro ne ma aso wo ba no obi ton na japade obi ton na japade ebusu japade ma ne mabi se onfa tu kwan ene wakwa ama ya bo ma ba wa ba ama ne nuama nyina asai eso onyame a otiri ma onwono edane dewo no yenko eye Ruth chapter 4 verse 13 to 17 eye transformation and redemption foforoye ene woje nyame de foforoye bi bebrɛ anopai nyame de foforoye ni oje bi beto so se nyankopɔn de foforoye ni oje eto na o meso eye transformation and redemption yentie nyame asem o se na Boaz fa Ruth ware ye na Boaz fa Ruth ware no na okọ ne ho na Awurade ma ni nyinsane na owo obaberima na ma no ka kire Naomi se insuranka Awurade a ye amana be ka kire Naomi a na brabo na ya nwuno no se dia obaba no wase ba no do wa ye ba no ena wanye sikani kase aware nyankopon san ya che ne yafudie wa wo obaberima mama wo insuranka Awurade a wa ma ogefo amo ne wa ogefo amo ne na wa ma wo enya din wo Israel. Hallelujah. For ye ne woje redemption and transformation. Erade nshiraka erade a wa ma oje amo. Se erade ama oje amo na omia. Wa wo hwam ya wutie me afi nyame ma oje mo woda. Amen. Wo so me nyame ma oje mo woda. Na wotwi nyame ma oje no emo woda. Abrabona akosi sen ya wuso. O se na onya wo nkwamafo ene wo miri wa bremu hwefo. Na omi efiri se oye se di ogefo na aba no oye wa bere wa bomu ogefo obi se bebe wu nti be ne da so asa obi se di oboa me no oni ho obi se di mabo abrewa mabo akokora nyankopon na wa ma ogefo aba na wo mi abrabo no mo efiri se wasi a odowo no oye ma wo sene mamerima baaso na awo no oye ma wo se e mamerima baaso wawo na Naomi je akokoa no de ne bo ne bo. Hallelujah. Na oye no oba jejefo. Hallelujah. Na nefipamfo ma no tu ni din kan se wawo obaberima ama Naomi. Wawo obaberima ama Naomi. Na ofre no Obed. Na ofra abofra no se ono ne David eja Isaiah eja. Amen. Hallelujah. Amen. Nipa ye friend Naomi ne mamienu ene wu ye anso nipa na nyankopɔ de ne ba Naomi abrabo mu no yese oye chen nipa mako nso
Asofo obi hwe ye obi tie me ade bi afiri na brabom na Awurade be bo ho mo amen nioma bi be ye the double portion amen nioma be ye double portion eto da nya wo bebre eto da nya ma bebre nya me di ade ba ko pe bebre ho na wo twi yo bosumi yo e wo bi man so obi kro no so ufio na ebeda no Naomi now for Kabadia Talabos. Can be a Nyamia Shira Naomi. Jesus. Nyamia Shira Naomi. Amen. Nyamiama Naomi or Yunina Dani or De. Amen. Said a Yankopo ma Maran Siono Dane. No. And then I want you a brabo by a day. Amen. Dear Nama Usu or demo. Dear Nama call Naya so went to me and now. Beman saw one rubium. Or Banner saw one rubium. Yes, you were day. In Krata Samna, yes, say Anye ye. Sukun Samna Anye ye. Oh, so tall Nafluenza. Yeah, you were the word you went more. Dear Na air tatio. Or so far, oh, show me a wootime. Yamia Quamini and Abafo. And dear Na Coswa. O Nyankopon be ya de foforo. Nyame be man nsa so. Nyame be bie kwa foforo. Se e probi mutu a na onyame abie pro foforo. E gira sa afutu sem so. E gira so abompaye. Se onyame a o ma na wo me abrabo san ye de biom. Na afi pamfo nyina ka kire ne se de Nyankopon e hira o. A se de ade mionu na na de wonye de ebron son sa Nyankopon onye bi ma na wotwe onye bi ma na dai onye bi ma bosumi onye bi ma afi obi mai so obi kroso o fi ho wa juma semo bi wa no na bo pa e ka kire ra ni tanya bi asen so fa bo pa e ni na bo na be ya bi wa no ka bi je Rabba
Yes, Lord. Jesus Christ. Janet Brewa no more ne bright down kwa na wo Facebook no so Nyankopon hira mo se mo empire e wo Facebook no root asamwa mo nyina mo gina so Nyankopon hira in charge Nyankopon hira mo. Amen. Sabre yen hwe 1 Peter chapter 5 verse 7 and we are committing the day unto the hand of God. We are committing the day unto the hand of God. Ye the ene day no ebe shera den sa. Say ye different yen shira, fiba yen shira. Ye ton a yen to, ye to so a yen tuya. Ye koye officer, yen fen shira mra. Yen tie Nyankopon asem. Ose monfa mo dadwe ne mo haw nyina ento ne so. Monfa mo dadwe ne mo haw nyina ento no so. Efri se. Odwene mo ho. Officer. Odwene mo ho. Bless Nyankopon shira o. Merci savo mu nyina ba so. Nyankopon enhira mo e wo space no so. Ano se. O se yen fa ye dadwene. Yen fa ye haw. Yen fa ye mane. Entu awrade so. Enti ene dey. Die na ode tu awrade ho. O se nyame odwene ho. Abraham Nyankopon odwene ho. Odwene ho. Bie wa no na fa ho haw wo dadwene se ye o masem o sika sem we go store no. O company no fa tu awrade so apomoden no. Ya de ensam na na. Fa tu awrade so sika sem no. Fa to o se nyame odwene ho. Awrade dwene ho. Bie wa no fa haw no nto so. Bie wa no fa haw no ya nyame haw ina na kira no wo so.
Of Jesus. Erade ma de awosra nyina emramu. Amen. De oja ni nyina sha erade nsan erade nye. Amen. Obi se me ja me haw ni nyina mo ama erade. Yes. Erade be ye wate. Amen. Me se erade be ye wate. Amen. Wa wo hwe me a wo tie me erade be ye. Amen. Boss lady over space no so erade be ye wate. Amen. There is some over space no so erade be ye wate. Amen. Inshiraba over space no so nyakopon be ye. Amen. And the one only year some only year bompire ever Sompa first service. Jesus. Na inshona aye there. Yes. Inshona nan kanene naka aye onyuno no. Yes.
Awurade nam Moses so ema ne yede. Yes. Awurade nam Sompa First Services so ama ade bi aye onwono yede wo abrabom. Amen. Nyame nam ne boy ni so na kwa ne somafo ne difo ene ne team no so ama de aye onwono wo abrabom no yede anopai. Amen. Na wo me say emfra me na wo me biom. Yes. Na mo mfra me mara ase ne onwono. Anso Awurade a ode ogie bre na wo me no ene me gina fidi kase yi so me bompa ya ma ho set transformation ebi mra wa brabo mo transformation e redemption emra wa sitene mo emra wa brabo so foforo ye mra wa brabo so foforo ye ni ogie mra wa brabo so obi a wo hwe me a wo tie me ayade adane onyono wo so me bompa se ene ayaresa mra wo so ofio baby bia wo tie me bia je wayaresa ene yade ama aye onyono no yade no tunyira yade no tunyira je wayade se je wayade se ejuma sem sika sem ama wa bra bono aye onyono sika ne dwete ye Awurade dia me bompa se Awurade ma sika ne bi Awurade ma sika ne bi Awurade ma sika ne bi Awurade ma wo adwuma ne bi adwuma ne nye ye adwuma ne mpege adwuma ne so aba opposition ye mfa ma opposition ye mfa ma o transfer ne ye mfa ma o Yesu demo promotion ye mfa ma we ye mfa ma we ye mfa nom we o Yesu demo obi hwe obi ti awaresem aye onyono soja no wadia aware na wanya no so onwuru bi aba wade no mo enam nipa bi so onwuru bi awura wade no mo onwuru no ntu nyina mfra wade no mo onwuru no ntu mfra wade no mo onwuru no ntu mfra wade no mo obi hwam obi tie me sugedi ayo onwuru Awurade emia wade kwan ma Awurade mia wade kwan ma obi so osofo odifo me de ye awosem onyankopon na ose bibi nya no yona okankyera abrewa Sarah na afiduru na Sarah anya balo Awurade fa banto yem Awurade fa banto yem no oba no wa kwantum no nyame fa banto ne yem so oba no wa kwantum nyame fa banto ne yem oyire no nyame fa banto ne yem wankasa nyame fa banto yem Odia ya kwentu sem inkrata sem obi tie ye obi ne ye bompaye wo Europe obi ne ye bompaye wo Asia obi ne ye bompaye wo Australia America Awurade enkama wo ho Awurade ma wakoma so ade mrem wo ho ya ye onwuno e wa kwentu nyame nyimfiri ho me bompaye ma obi bia wo hwe ye o tie yen ade bia aye onwuno soku nsem na aye onwuno Awurade enyimfiri ho Awurade nyi sa onwuno ne obi ma essay obi ma toboni mo enti ayo onwuna ma no me bompaye ma se Awurade de ne sa ka o ma no Awurade ejiwa firi sa boni nhyeso no mo Awurade ema o de wo ho obi se papa me pese me ye no mitimi nye obi atonsa no mo obi atonyuboni no mo obi ato adwaman mo ene ade bi afa wo no mo afa wo ba no mo okuru no mo oyiri no mo me jina se nyame akwa nyame somafo be hwe nyankopon tumi se de wo ho amen de wo ho amen ba no ne no ho amen ene obi pese okwa adwuma anso okwa adwuma na ye nto ade okwa adwuma na oba ne nsansan okwa adwuma obeba no waboka ene me bompa ma ene dai o se yemfa ye haw ne yadadwe nyina ye kan first Peter no o se yemfa nto Awurade so efri se odwere ena no pa nyame dwere ho wate ena mo amokoton ade ena ye nto mo amutie wo Central Market ahodo mo amutie wo dwa ahodo mo onyame oton ade aye nto ye to so ye ntua ena metwe atofo ma o metwe atofo ma o metwe atofo ma o ejuma bi a o ye o se okwako bie wo shop no e how se trainer o ye ade pam na o ye wedeni na o ye obi se minsa na adwuma na ateko me bompa ye twe adwuma ma amen ena no pa me twe adwuma ma amen ena no pa me twe adwuma ma amen je me so se amen amen ye bompa ye
osofo obi call ni na yeso and na de che dae bi a waso wo so dae na ne tie wantimi anabi Bible say ye gituma ebe ye adwuma na ya mprenso a enye adwuma ena no pai ubie wa no atwa dae boni bi mu a waso se wo sign dae no na wo dae papa no emrem ena wakoma so ade bi nso so na ubie wa no de share rade nsa bie wa no na bo Yesu de Sunday Junior of Jesus. And now no pay me bomb pie the driver phone na shewradensa. Amen. Me bomb pie the acquaintance phone na dosu ko Yesu mojem. Amen. Ene Awurade mfam nkoduru asundwe mo se mo baso Awurade mfam mna asundwe mo driver for mo ye adwuma ene Awurade ma mo nya says Awurade ma mo car na ensei de wadwuma no hye Awurade nsa me bompa ma soldier for na police fo nyina be de mo hye Awurade nsa custom officers sansos na fire service officers prisons officers be de mo nyina hye Kristo mojem ena no pay nyame nka mo ho duty ahodo no operations ahodo amoko bia nyame ma mo ho ma asem me bompa ma obibi o ya ban adwuma ena no pay me the office nyina hye Awurade nsa different nye nshira ofiba so nye nshira me bompa mo am ya nkura adwuma mo am adwuma Awurade mo am na enkanka de na ni da so asan na de o hwehwe bibie no kwan de na de obedie de obenom de obehye ayeden Awurade awie mu nya ne sachira na no Awurade onyama Awurade otomana no ontomana no bi ma o Yesu demo ye kan amen prensa amen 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 ye nyame tumi ne nyame ahoden hallelujah amen ye bompa awie se ya me bompa ye go ofonso se ebia o hwe bibia ni mo kwan call bi sika bi se ya email ye ntese wo gmail uyime mu ye bebo o bibi opese me boss mpa ya ye no ready na ye bebo so mpa samre ye nchia nipa kakra wo Facebook no so na Facebook no so aye share ye share Facebook no so a Madison Sunday Junior e wo so Portia Osei Owusu Anane Rena Georgina Ayambri Abena Safua Elizabeth Menu Benis Japan Mami Pukuya Mami Ake Root Asamwa Sewa Osa Boss Lady Inshiraba Ochre Gladys Eye Abrefin so Ewaso Leticia Sechere Ewaso Ruth Buache Ade Eugene Rashida Abbas Ernestina Ibrahim Eura Abigail Bright Dankwa George Hood Omunyina Ewaso YouTube nso Inshiraba waso Joseph Etua hene ewoso Abraje ewoso Harriet Enim ewoso Portia Osei Anthony Poku Zinabu Amedu ene Linda Boahima enso ewo YouTube no so a anopei one yeso Mami Agin so ewoso
And I am Ishmoto, and so also Deborah Faustina, and so I was so Omina, and yes, so Sir, Opesa or special prayer be request be Opesa no bonfire. Mamma shares Facebook no mamma TV nedia. Your numbers no and a good screen and name. Say you're sorry per and sign out. Obey me afre. Numbers in the 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 number toss me 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 yeah signing out to pay ultimate flow per se no boss special prayer bia ya no babo me ne team no babo mpa sam radio peja phone na me no mpa erade o ma peja on cell phone wo handy me bompa se ko bia obi bia hwe ni mo kwan ene dey erade ma yem frɛw amen efri se Joseph kan say si uyi akai na nipa no kan say me wura fiu efie mienu achi nipa biara nipa bi ewura fi wo a wo hia documents bi o pese ya email wo oyi memu oji memu o documents bi abibia kata so Erade mieso Erade mayem frɛw ene o twen sika bi anim kwan Erade mayem fa ndomo ene Erade mayem fa ndomo wo hia bibi o pese o ti obi nka wo hia bibi me bom paye se Erade ma ade no onsanka Erade ma yem frɛw Erade ma yen testo Erade ma ye email Erade ma ye email wo yi memo wo uji memo wo Yesu demo de esi kwan bi Erade nye ho enyi mfiri ho ma afi ade bi a wa page ade bi a wa so mo no me bom paye se Nyankopɔn tumi emo wure mo me de Yesu den hira ade no so me twenya me tumi go so wo Yesu demo ena ma hwela so ama jeme so say amen amen sabre de na ye ko studio B na yakofa no nsia enkai bono abrɛw san so na Nyankopɔn ya adoma ena nwumre e boss 9 o'clock to 10 o'clock pm shia me ne me team e wo sida awa no so na obeye inshira Yesu ama ochena same time beba kosi se mesaye aba wo